ɛyɛ mampɔn mahene ɛwɔ ha okofu mahene ɛwɔ ha yɛka yɛ adenkanya mahene ɛwɔ ha sei obɛkuma se a obɛkuma se so a bantu mahene ɛyɛ kontre ɛwɔ ha sei woya nananom nyinaa wɔ ha sei asabe ɔmo nyinaa ɛkɔma nana wɔtimpo ɔsɛ tutu ayɛ abɛbio ɔmo nyinaa nkɔma no yɛakɔ saa bɛdi atoɔ no ɛyɛ atoɔ mu nyinaa ɛti sɛ yɛ anoma so a aban mu mpanimfoɔ ɛno so ebi aba ha mmarahyɛ badwafoɔ ɛno mu bi aba mmarahyɛ badwafoɔ no mu bi ɛwɔ ha nom na ekuro mu nyinaa IGP anankasa nso atutu ne nan kasakasa ɛde aba IGP nankasa tutu ne nan aba sɛ ɔkɔɔ no mu a wotumi sɛ ɛyɛ yɛwura kofo buakye wɔne IGP ole di IGP anim ɛde de baayɛ ɔman panin dada John Agyekum Kufuor ɔno ankasa ɛwɔ ha sei wotu hɔ no makɔhwɛ ne nkyɛn a ɛyɛ yɛwura kofia na wɔnyɛ ne baabi kɔ ne yere ankasa so aba bɛpiem ɛwɔ ha sei na nna ɔyɛ no mu a nnipa aba ha sei ne nyinaa ɛyɛ yɛn nua bɛma yɛwɔ fa yɛ nana yɛ biribiara a yɛsa bɛ yɛgya no kwan ɛnana akɔsi agyeman a okum kɔm ana saa na dodoɔ ne frɛ no saa bɛ yi yɛkɔ yi yɛbɛba brɛ apia mpanimfoɔ deɛ ne mpanimfoɔ no mi akɔtwe nkɔmmɔ deɛ abusa wɔ no ɛyɛ deɛ ɛna mu nimfa no ho deɛ na mu nimfa yɛbɛma akɔsi agyeman a okum kɔm sɛsi a no kasa yi woyɛ no ma nanam atena nkonnwa ɛno bi ɛna wasɛn yɛkɔ ɛna atena nkonnwa wɔ nom yɛfiri atena nkonnwafoɔ no wɔ nom a yɛbɛba mmarahyɛ badwafoɔ na wasɛn ɔna mu Patricia Appiagyei yi ɔbɛyɛ mayor ɛwɔ kura yi mu saa bɛma mi di kan kɔ ɔna mu Patricia Appiagyei hɔ ɔna bɛyɛ mayor asɛn ɛsɛ mi no kasa yi ɔna yɛ mmarahyɛ badwani ɛwɔ ɛyɛ asokwa mpɛsia so yɛnkɔ ne nkyɛn ne yɛnkɔ ma nakɔ aba deɛ musa no ɛnana kwasi agyeman abɛdi akonnwa no saa bɛyɛ so abɛyɛ so bɛtena akonnwa no so bi yɛnkɔ ne nkyɛn yɛnkɔ busa no sɛ ɔna yɛ mmarahyɛ badwani ɛwɔ asokwa constituency ɔhɔ ɔna mu Patricia Appiagyei ayɛmu akɔ aba ɛba ɛyɛ Facebook multimedia Facebook yɛmu akɔ aba ɛne ba wiase pɛn ne nyina ɛhwɛ wɔ ɔna bɔ wɛdeɛ yɛ ban nkyɛn a awia yɛ nkwa ne bɔne nim sɛ anyɛ papa afɔ ama bɔne de wobɛba yɛ nana akwasi agyeman saa bɛ ɛde na bɛka afa ne ho nipa wɔ baabi kɔ yɛma ne dɛm ne fɛ dua yɛsi bɛrima bɛyɛ bi nanso wɔ abɛyɛ ne nyinaa yɛnim sɛdeɛ na yɛrɛ nana akwasi kumase ho da sɛ ɛho adwendwen ɛda n'akoma so ɛno nti ɛma ɔno nana ɔyɛ the longest serving mayor a wɔsom for 3 different terms mayor biara ne wɔ aba kumase a wɔtumi asom ne mprɛnsa so ba ɛnam sɛ ɔno na kumase ɔyɛ kumase ne akumase ɛkɔ soro da n'akoma nti ɛtumi ma ne ba saa ba ne papa mu nyinaa ne ɛyɛ ka ne sɛ na ɔyɛ nipa a ɔdɔ nipa ɛno nti deɛ ɛhia nipa ɔtumi yɛ ma no ɛka ho bi na ɛdi okum kɔm yɛde ma no sɛdeɛ ne mmerewa ne ne nketesia kakra obi bɛtumi ɛde adaadaa ne ho de na ɔtuu baabi a ɔde bɛma mpo yɛ mpanimfoɔ koraa no na wabɛtena akonnwa soɔ no sɛ wɔne kente a wɔde bɛma wakɔ aba na ɔbɛhyehyɛ no ɔde ama wakɔ aba na ɔyɛ ne nyinaa mmerɛ kakra ne ɛwu sɛ yɛ nua bɛma yɛ asase yɛ papa yi wɔtaa pie ɛna yɛante hwee a yɛte yɛbɛka ne sɛ ɛma ne dɛmre fa due ne ama ne saa bere Honorable Patricia Appiagyei asokwa mmarahyɛ badwani ɛne ɛkyɛ ne nka ɔno ɛtena ɛno so kɔtena yɛ Kumase akonnwa no so ɔkɔtena so mayor ɛnso odi kaka yɛ no sɛ yɛpɛ obi a wɔsom ɛyɛ game dwumadie no ɔkyɛ yɛ paa na ɛyɛ yɛ nana akwasi agyeman me ne ɔka sɛ sɛ ɔna yɛ mmarahyɛ badwani ɛma asokwa ɛbɛhyɛ so na ma menkɔ former regional minister Chief Chelsea and culture and ma menkɔ ne nkyɛn lawyer where the young one baba you got my letter. Thank you. I'm glad you are in fast. Young one baba I am multimedia I am Facebook and social media on the regional minister and then about so wouldn't fun and akwasi agyeman ho that's a bioka and the best I said I'm a regional minister say they were opposition and I'm a cat and a common fan now the late was Ebagu. You can say about your common fan. Was it? Yeah, but we are paying a web of
obi na bɛka kyerɛ die bi wa na yɛ sɛ deɛ wurɔwurɔ ɔsɔ mboa dada deɛ wokena se ba bi sɛ nɔɔma ɔyɛ maa me bɛdi regional minister bi bɛyɛ bibɔ nɔɔma bebree kyɛ bi ntoma fridge ɔyɛ nipa dodo ɛna ɔsɛ ayɛ tankers foɔ hene ɔno paa tankers ɔhyɛ ne kyɛ no a nipa wo baabi kɔ eti mo mia nto yɛ bu ase wiase na bɛma nyame fa ne krɛnse ma ɛna si bi ane sabe deɛ kyɛ ne nka ɛyɛ former regional minister ane Honorable Samson Akubuafo and Zemino Kasei on a chairperson, our Lands Commission and a board chairman on a chairperson, our Lands Commission. Anna Abiyatin in Kano. Now I get to me Kasaba and Koranamo. Well, I said already see no free at this fear. Now, Senior Oti Edia Kunya Edmandia. Mino Kasei, we are no more at this year no Nababoja. Eti Asantimai Anna Abuja, I say, Ebia Babiano. Atrankonya a mosum otumfo yan asantema nwa sei yewura otumfo ye som no baabi a bakọ bia obia no beti yen de akanma nwa de ye som otumfo ono kwana konya de free so ba ye wona me no ka say ya ba hu say sabe current mayor akasa aba bedu asay ona bo say sibe entry na ma me enko ne chen na me ne enko twi nkomo na nkomo na kwa ba say ona sabe me no ka say aye no esi no betie sabe ona ya yie ana otina nan mu na we dia sabe me no ka say one mayor yesi ya ka say na one si nanan mu de si ana why ye we are just upon the work if I say public I don't know Kumasi Wura sabe enwakwaba eba multimedia Facebook so Kumasi Wura ene TCMP so Kumasi Wura ne Asantema Wura Kumasi Wura ene Asantema Wura enyina ne otumfo osetutu a ene wato besenu ye de ye adwuma yefo a ye adwuma ewo ye nana asase Migidi se sabe a wosi mabeta penya isu a wo ye mewe na na akwasi agima ene betra so se oye no nga sabe e de ban wunim efa na akwasi agima ho wo be deputy regional minister esi ameno ka sei wo ye sabe na ye mewe e de ban na nimfa eye na akwasi agima ho ene ya to abese no eni se ne be ma ni brea enye sa brea na be ma e kasa bebere ene asantema nyina eja yanana akwasi agima kwan kema kunyano watna so ache esubia ache se e ka nipa ba kwa wasum masimani asantima padia eni nana akwasi agiman kai Fred Berma akwasi agiman Berma beye nenso ontimi nyini nyina ido oja akire ene yese ye bia to aso ye nyanita nana odi ni padua enna daje nyina ne sum kumasimani ye kaya ene the whole world is seeing so about climate change we mun sisaye ko be fa so e be bo ho ban na ko si adwuma sha ase eye ho adwuma no na mko wi ase ani maso ebra e sha ase a shabe oduadua e wonso ho ona ebu nua wonso ho no wo chi wo mo no na wi ase nyina enya nhyɛ adwuma die na ase di we tell say obi a wo se na adwuma se ntem obonsu ho ban obori kro ho ban obona sase ho ban tinana kwasi ene asantime nyina kaio e kaio se waba be yebi na wanya ye nyanka ozabra wo koyi ya nu se den ya itoto a esibema bo dikire medie yenu se uja wa kasa wo ba na na tapo so so nsi wa na no nya adwuma ensi ya wo de adwuma no eno nso de bi to aso tiene de yewra ya sabre ane Kumasi mayor ana hotel ne kan so ne kasa no aka na na kwasi agima ne dwuma di obedi ye na metimi aka na kwasi agima dwuma di obedi so no de presso na container no so obokure mu na container no so na mafo bu on ma edan bu on ma oya ka kwan ese fa ho o mani fa ho we ma dwen so besi on ma obabubu no na kwasi agima tibi bua ma ekura nyama bu on ma ekofom emane bae
na de be na aba na sese ama ese de bi amafo ba ye ba we bibia ye kana na kosa adwuma we ya ne akana na kosa adwuma we ya ne akana na kosa adwuma tamu ona wo no mu a kasa be timi nyama ese timi nkoso we ye oba na sese wo ebi won ma be ni kwase de kwanto obi timi be ka sha asafo obi ye aya bridge bi tin awo ye steps de fa won ogobubugui awo me kwamra na bat wase da bi sa adwuma fun se de on prema ne ma ema so enna me no kasa yi give bebrebe e ba kwa ba bi won ma no bo no ma aka kwan no de container ho kwahye ho ka kwan no otubo lagu ho na ede ele kwaso etene kroma sei awomafo bi aka sam a ni aka na akwasi agema asem yanko nananum wonum ni nananum enkonko twetwe enkomo akra dem sam na atankonwafo wada roma ade na musumu nifa na akwasi agema ho na edu wonum a e ba sei a ekroin anama tankonya bebrebe na mame kwa aya mi amira santase ayino wana me gomano akwaba nana enko ga toka mama sabe oyine e ba che enwa akwaba sabe we ya ba hunche ya anda mi sabe na mato abese no nana kwasi agema wada roma ade na wonim fa no ho nana kwasi agema berma kwasi agema okumkom Ghana man nyina kumaseman de obodi ya ne ade okumkomo aka ho ana obi akunipa so a ya kana asem nana kwasi agema berma oya santiman de hia kron na obedi dwumadie kase wa santiman mu hase emre bi ba ya na obedom yamayokuro na obeye meya ewo kumaseman mu na sania kumaseman nyina befi no emra oba so no na emra yemra oka na oyo se wosese ya dakura na oweda ifi se moja no wonimu se tumi no moja wonimu eni to di dwuma kase ahonidie se ahopra se kase se ya ne bibia da ho se yati kromu kiosu yi container fo na yefri ho eno nti no eba se professor bia onye na se no ye no boa oman no pa amma bibia etadin ebi ene na ntisa efi se ne no nia ye biara ya bisa bia ya se ye ntoaba na ne tam no so de ne nyame ada roma na ogira ne na so a o kan na ye ho eti nam ahonidie wom ahobambo wom bibia wom nkanko ne kumasa aniti ne kumasa efe eti agidi se waye bia ma kumasa man na ye bi so ama santeman eti no ye mo ne ye ma no bodin eti ne ye hia na se asamtase ne ni brisa ma santeman eti no ye damas munyina munkamom ne nye na ye fata se ne ehunu yi mo damas na wadaro ma betima obobo di no mba wakonya ni edi amaye bebi odi akonya na wahene yo madaroma ne awokase na na usu be ma otoso miansa atasma so nyene madaroma ma so nyene ene ne gasa aseda no dia eje yanko yewra honso yewra e ba jo yemu akwaba e ba multimedia ayi be Facebook awon mutin e ba wo chen madaroma wahene waja wo mambo ni kakra maye no ati bakunya ne amaye madaroma the frame na crop ya santi to 2000 for in Thanos na madaroma e dia na betima ka fo na be ma akosi agima ho na akosi agima de modern bobo ama asante man dos na ni nyan se be ma be bi no amaye ni nyina na mu ye kan se ona ma Kumasi City Council no e build ye Major Kwapna time ni ade nyina nti abasport ye de manapa ye de nasi no e da sibi sabe se na no esi eje no ye no mu ekuso kan no e ga se mo ka se bema na akosi agima akan bibia we bia dwumadi obedi ye ewa asan Kumasi mega se asantima mu Kumasi obi a wa bia aka mo boss no achese dwumadi we se no di ye no kwari no di ye we aka jo se da ho beda awo dwuma bo wasu da we on so sabi esanfonso so ba to ba so to ba ade ehia so ye no eno na ba be sabe ameko ayema wo mema wadaro ma betima bodi kakra ben oyine ne ya wachire bibia osu wo ya frame nana kwa me jomfo bisa taso miensa me ye otumfo kwa me na chia me ne na oye papo wadaro ma ajina nufa nana agosa juma be ma agosa juma ho ba ma agosa juma de ya kasi ya kana semo a ade abache ayi otumfo be mbon pa da Kumasi hanso no kurani odi juma so na nipa be yi ba me ni nyina na to zafe no a de ya kasi be fa nsie yi ni nyuma pa oba be bo asante man yo ye na sibi selo sikano na gase
onyame fa ne esie ye sanse dwumadi a wobedi ye no amanfo nyina ani aso yabe yekusu a ye kan ye kokoi oya no sabe me no ka say afa na mampani na be de eche Dr. Mamudu Bawumia ababedro na enyo no kwa ene ba ye Obano me say agric minister ekano region minister Simon Osemensa ana sabe ewodu bi bu a etodua bi so ana wode ne ba ye me no ka say ye mami chief of staff ye mami fremo ore osai ana ne ba ye enjoda no woni ni ya ne ba ye samami ene ye mami ababedu chief of staff ma penya be dia chire ayam ma penya da John Ajefufo are omina ba with the last respect e mama okunko ena akosi ajemai mama bedu animi afena ma bedu amafo emo ya akwaba na ema wana mo ya na body say e be ni chei asupa ani ona ya asupa ona fed by chairman yego na batuma hino na ayo point na batuma hino ko chairman yako batuma hino ba ko batuma hino ya ko cha batuma hino na batuma hino ani what country I don't know mama che blane no ngasa mama che MVP nia ojina wo asokwa ona fed by chairman na wo yese na body say ya baby atokro bia wo awa say and also the bibia ne ayen na nakosa juma ba atapoku the bibia so eno no ni Ghana say aye ti no aba say chairman ade na so okafa na akosa ajuma ho na mama fa kwanya nchia sebi ya ina shia wa say na me mabusofo ne yakokese pa media eya toyani na atane ni nua Dr. Ajuma de mi nua pa ne om ti o ade ba beta o machi na sebi eni pa so papa ana akosi Ajuma sebi ni pa sama e kafa no no ko ti ase ke be de pa o eni pa sem no bia so ko no bia obeti wa sem bia no na e beta o machi e je ko na beta na chi ya da se we de se tuno kan no o beta na chi ya ba ba yan ko yanuanum NDC for so aba Ajumadi ebi NDC for no so aba almost aba beta che ya se ko de NDC for no so ema almost beta fa ho sabe wo de mu abra na mo ko agro yanuanum no fo so ana o ti o ngan no mo danda amu no na yenya ba ya ka se ye be ewuo adika bo mu ba ewuo adika mo mu ba sai say me no ka say MPP NDC omu nyina kan bo na mu nyina ba owuo adika mo ma omu nyina so ti wonu ma me no ka say ne yakomo makwa ba de no ma ka sa bas NDC for so pani for so e ba ha omu me chai omu ko oh ele dis fona so ne ka me friend dis fona e no be hu de we cha ai no omu na bre awa ha na dis fona ya awa ha sei yelo kamajo fo baby Samuel Sapo and dis company fona ina bai aba se e ba tra ha mo ne na ye be se be cha ye cha je ba ko ye bi ko cha and dis fona so be cha let me not talk about it there be say e be jaja bi e ti anyo no mi na e fere ya bi akoko ya bo abere ya bo awano na e si amelo ka sei e ya keme amo presale o se si a onye ona ya presale se si amelo ka sei aya amekom assemblyman ona ya presale se si amelo ka sei o keme ye musanu ade asam anabaka fa na na kwasi Ajuma ho ona be mo akwa ba ona bo sabe ko bo wudi no a chere wudi media wudi no kembe ama yesi fo nyira hu promise no for it am ya family member ko and I'm sorry president member and ba kembe ade na woni fa na kwasi Ajuma ho na kwasi say ye na mention the konkron santimiri ya ka santi amamra na kwasi di makotene eno pa ho a kembe so no one the longest 70 executive
edi afani nya no ayade am am gina ede me huo bi edi kebe for another former na ese de gya de aduane ba na ya ba na ye na chiri kwa ya da sibi sabe ya ni president agasa ya kona nanu mo no ese nana mo afọ hima afre me se ọtọ be so to ka bibi e che mo ya go ahima afọ no so dem ahima afọ no e tu ka bibi e kire e se ya kwa sabe de me ko e tapa mahini aye odi se kunkun a sabe me no ka sei o pe ahimfo a omubu omudi omu hu ni kasade abotre ene ayi a tapa mahini uyi tapa mahini firi mu krumu a ne sompa a wode som o ti ko so na djuma pa wode ti anum no sabe e be kona na tapa mahini ho na kwasi agiman na dawroma e de na be ka fa na kwasi agiman honum eti sabe e kona na tapa mahini honum ayi sabe e kwa sabe mu ya kwa tapa mahini honum mu na mu o wi asafa na nyina tapa mahini ana ti honum na e ba jamu akwa ba wona na wadawroma wadawroma bobo di wa change ma ama wi asafa na nyina woni pa ne e kasa tapa mahini na wadawroma e di asem na metima fa na akwasi agiman be ma kom dia say ye jira dem say na akwasi dia obema sabi obesuma santeman wo say ne tama no wo keme na o say ye sabi santehen de she preko pa abre ba say yura kra o pa konya na akwasi agiman so o pedi na o hwe nyuma pa na akwasi agiman be ye no asanteman mu ha unua ye timi nka ya obeya ade ye pa tinana de ye manu yakọ ye manu de mi fancy na oyine wadawroma wani de kwa so ande na ba ina ebi afra tuntum ane kokọ na nko ade wako fra fufuo sabe unim say asante de wa mamre na tapa akoja no aya akoja bia owo tbadi asrunku bia yedi maskada enti se BBC na tapa ba ne ba bidia na ese di kulumtie ne yede ba sante ne sheda bo tuma fufuo tide fufuo de ma tapa ne se de ba ya okọ adwabo ase a wo de be hye no so anu ti no wa ku se ene be komfo ye fra fufuo a ye ti ase mo e da si bi ene na ma ti abakwasam mi ene ma ti abakwasam mi na we de ba me sa emra ayo no na oyine baje mu akwa ba ya ma de wadawroma ni de kwaso ni buo kwaso betima ba odi amayeja ebi aso di oyokunya wadawroma the frame na kwabredo asanti gade mahini da kwame ne na mbesi yula anan na kwasi agiman de emra na miswa kra no na se mani fred ye no mihu ne ya oye wo kumase abonten na ba enti ma yetundin se na okumkom na se kire ne se oka obi nkam na eba ne nyina ye dwane ti na kwasi agiman de yese wa film amna ye ya bi se wabo asanteman e da sipi wadawroma odi emu akwa ba we ayegwasa pa na nyina na ehwe o multimedia so wadawroma batobo odi no mo akonwa din a wadawroma odi man Dinde nana udro apintin dakwa a metoso miensa ye oboku manye so oboku ni mo santi achini south district wadawroma ede na beka fa okumkon wadawroma okumkom de ugbo ni din a obi a ni se Kumasi City Council eduma kesi a oye Kumasi ema odishe Ghana nyina ni monyam ema then president JJ Rawlings ebo na bas na yenti a yehia mu wa ha ye jane kwan kra wa ha ni se oya santiman di chie kesi pa tina infunum ye nyina yehia ye jane kwan kra na ni sha no be ya we da sipi sabe nana no mu ne ya ba won chen na nana tapa mahini amaye wu ono so le dia won to si yakọ akunya enuma okay enko na ja I say bono ya every babu na fa che ye ya we babu na ja ye ne kakra akare so ja o se ja mi ko bi na ma kabi oyine ayi ma kwa de so mu na de so mu na ru ha ma ja bet ma bo di no ba ko ya ni de da mai ye be me nana kusi opon ni mako nana opon ni mako
Nana Kusi upon him. Nana Kusi upon him. As I tell him for us, mine, if I him. Okay. Now, if you are on your baby, go to me, I'm missing. Okay. The day I make my company now, but they said, Mira, Bogunya can say, you see, maybe a chum who was at the mine. You were an Indian. You were 2 voices to be in your bar. I gave you an Indian way to make a difference. And my pa, besides my Bayama, Santimani, because I got a man now. And she said, we got a wife of Fernanda. No, and as it be Sabre, I don't know. Nana, I don't know. I don't know. Sabre Moose, I sorry, on my penny, nobody, I just sorry. I'm going to say, I Santima, I offer Nana Santima, a honeymoon of a child. Mino Kasai. I'm here, I want you on a chart in the bar here. And Senior Minister, Ekahumbi, Anna, on by a Senior Minister, Kahon, Emma, me from our party, Ekahon, and a buyer. Sabe, Omina Aquacha, Asatema, and Uncle Chasatema. Now, but the first of you, I told you everything I got from. Kumasi Mayor, and the animal, Regional Minister, not also, and I don't know, and I don't know, the Regional Minister, no one to my bay, and Panifaka Kahon, Sabre America say, Honorable Patricia Piaget, Akahon, Abana Musini, President Musinia, Omoina, Ekahumbi, and Omina Apatia, as I tell you, FPP 4 so Empany 4, I am regional, I say, I am a regional woman organizer, Mammy Dokua, I am a penny, and Yano, I go. Sabre, I am a penny, nobody, I want to as I tell him, as I want any over. That's a body say a regional minister, I did the animal. Regional minister, the animal. I am mammy from our party, and a senior minister, Judge Mesa, yeah. I know the animal. Sabre also, I'm a penny, nobody, and Doctor Mamuru, and also Baba Duanuma, Omina, Ebabe Jam, Nana Akwase Ajimai, Berma Okumkom. I also Ebabe Jamu. Na, Elpoina, Mamika, the sea of Bedru, I say, in the Podomaya, Omina, Beponachidom, Egna Diaba, Nana Muso, every one. I come on me. Sabe, I feel what I hear. I tell Okoye Rahanum, and Okoye Rahan. Now what's Yura? Okoye Rahan, how much Yura? It is anybody by, and the way you know by, sir, oh, Baba, I'm a Baba, so I'm a Beja, Yakasa, yeah, and I'm a Sajman. Yakum, they're going another more, then another piece of action, come on. Then I'm not going to be, come on. I ready? Oh, Sabre, I want to say, when you're going, you're running up a set, or hitting a crack, that you're just a financial, I was my head. Yes, I sent your mom and money. How I say, when anyone know, I say, well, how was it? And then you have to say, I said, 20 you say, and then you have to I said, so be I said, after Papa, like is an Yabre Ban, and a Mojam, and to 2 I'm not telling I'm going to Agasa, and a young Mia, Sabe, a very undercover, Yura, I want to tell you, honey, and I don't have a catch if you're suffering, never enough so. I can see. Oh, yeah, I sent in my BBI and another ban. Sent in my I didn't want to say, oh, you know what? Would you home sent in my free teaching ever? As ye one, I ever have a tour, maybe I know champion and netball. Yeah, kind and none. Yeah, kind.
bibina utimi se ne mi anga se na mi anga se mi ko mu abu na me no ga sai yo adwoso mahene ewa ha adwoso mahene ewa hanum no de we mi anga se mi ko adwoso mahene wo na waka bibi afa wate koko ayani dia na akosi ajeman aye jane kwan na etwato enti yakwa adwoso mahene ti wiasa fa na mo hwe sabe mo hwe ni na no na adwoso mahene ana ti akoyema yakọ ho ana nana ata to an so adwoso hema ate ne nchen oyine wada awoma yemu akwa ba ya bro wada wuro wada wada ma wudi na ade amayen wiasa fa na ina ya frame go fani okisi 2009 Majina wudi wakonya wada wuro adwoso mahene na wada wuro majina waka fa na kwasi ajema ho akwasi ma de say ya ka 17 na nim nya media bi say dipa ne na no ya wo ọmọ maame no ofiri juso enti abo juso na omote come to dia o ya ne ofa no na ro dia sante o juso na omote ansa mu twa kwa se enti na de me media mu ba ne ya ye ma bai mo edena se o na se o na ni de mu pa no bai ya ko ayi ma ho ya santo na ne so nya fi aduonu ano odi no ho na mi ya ye ko o me ba ebe ya mi na se na ma de na so ka pa na akwasi ajima ho na akwasi de me fa nsa me wo fa brako po de me ka no fa so bi be di akonya yi wa nye mi muda tem dia ofra mi be fie tu mi fo e she mi cry enti na akwasi de odo bia ti yakopon fa ne cry sie ye mai mo sabe wasi yami afa nana odajima cry sie ye amaye ana me no ka sai adwoso mahene de aka wasi ayero esi onu ankasa esi na kasa beti obele si esi na konkon no sabe yako nege yaga yenwa yako amahina na madaruma amosa ka bibi kakra ade achira yai kesi a wotu no wohe kumadi a wohe na kwasi ajimai ne wo na yiye hu aye na wohe sabe ya yako pia na edu yezera sabe no vai kata pon eje tabro kete tabro aha sabe afei yako nana honum nana akabiama ewiasa pana nyina ate na wonwu ayine be bajo yemu akwa ba evra wadaru manana wadaru abobo wudi nyina no acha akonya wudi ama wiasa pana nyina ahwe na super probiasa ate asakore mahene nana wadaru mo ende na wakafa aye ba nana kwasi ajimai ho kwasi ajimai ene ba no so kana mai ene asante mai nyina ene nezo every month e ba be jam e for modern boy obama kuma se asante mai ne kana nyina mo yada se sona diga wasi ene kwasi ajimai okoma wiasa pana nyina asante mai na na se ene kwasi ajimai free mo o mo be jam na adende so mo ye adimo na tra ko ya ana hu so ku to ho ho no na ko ho ho no aha aso be no to ho ho no ya na to ho ho no good wasu ba na ba juma jo be di yalo o be yema asante ba nyina na do ba o tu hwe no ama na ti nko kwa we de me no ka sai we de abana misini awa ajuma ai ajuma ba homa nana ocheba o jo titawia afọ mame kwa ni chain dem wisano nana wana roma ade na woka fa na kwasi ajima ho yo we de e ba ma ya hine tumfo ya akọ ya ga se adwuma ba ma ko tajuma ba ya no na no na na ye nyina ye hu de ye hu na se me bia no ya de adwuma sa suma o ta suma sumba ya suma sa ti mani tino and ye nyina ye be hia ye be ja no kwen to je ma de akọ sabe ono na ye abana musini awo atwema kwa homa ane ano so na omo ina do mo ni nyama ba beta kire awa ye ene na djuma die die ene de chadawo ene nipa aba asani na aye asabketwa ane nipa aba ya asabketwa o ye nipa wanu ma ane sabe yakoi yakwa na nanu mo yakoi mo sana nanu so ene nanu mo enkasa ye fianu ma ne aba omo ina mako ne de ko wie debi
kono weba ane amiko ade yewramba yaba aka akramada roma yamno na nanmo na yamuso enka bibi enkyere ewiasa panina ohine ba che mo kwa ba ewiasa panina mu na ehwe wo Facebook o multimedia so acha na na mo ba odi amaye mo che wa konwa ne ndi mai frame nana debra otosumi aya se don te na nana dance na ekyere jame na mda dance ma ba e that's my na wana ruma ade na woni fana na kwasi ajima ho kwasi ajima de osumukwa santima ye ba satam na ma ni jino papa ya o ya de ye kwasi ajima de na santima ne ba ndi agro Mede na sipi yanko hima ono so hima saka akra se nche wiasa fa na yo na na danse hima amoni ma de da metosumi enu ena yenia soja pa wode hye ba kwasi ajeman ena wada form mama santeman eni abrenti ena ye be jama kwasi ajeman na ya kata na chi kra santeman eni abrepa tiena yenia bre a kire se wode hye ba ye na ye ena sipi sabe sana na musi jakano no ai omuso mani abe ana ma tanga ma so ka bi kaka e fa na kwasi ajima ho ya from Siano we odika me ne adansi acha me na akwasi ajima na de oye chichie ya brother na seka wa fasi na chichie aso ana ya restore at Asante Confederacy it is ana akwasi ajima atofo mo a na je se Confederacy a ni wo fa de ba no akaya dance ana ma dance abade ayo mo chido ene wasi bi sanya ozi echan no nege sere de aya ene bi asan abana no ene me beto yakko aya yakko esuro nene empanifo no so a omo chefe so se benyo mapenda da akofo a no so ka bibi akira yen ama wiasa fere ina atia yakko no no mumra yakko sabe yakko okay ameko nana adakanya mahino nana adakanya mahine wede yebalo sam diga ka josa amahina na ana omina ba sabe yakko nana adakanya mahine wonu so hwe nana adakanya mahine na wo hwe no ane sabe obobodi di ache akunya wodie amoina wiasa fana ina hwe ana wada ro baba cha obodi mama wodie mai e from na opon frenyam adankaja mahine nana adina bet maka fana na ko jaji ma ho nana ko jaji mai wa uni sere o edi si kron na nyankopon atun da frɛ no na je sɛ nduma pa obedi ma asanteman na wɔkɔ ne krachie nyina ebe bro ewura na yaye na yi akatere chukura kra ya da sibi sabe no so ba no so abata tire me na kwa no ese na ba sabe no ba akuni we na ji atabo ni won atabo kunu we any engineer no atabo kunu no oni engineer no ai obi oye aso ba bia no de nam ai na no ka say na no ka bia ga no de no ka say ajima o ye nipa na ka say ajima o ye nipa o zo nipa se panifo se nipa wu a ya kana chi aso mbone obi ya ka so baba na ka say ajima ho ai na ba bio ai ye ro ko fijo ono so ababi ye ro ko fijo oni ko fijo bunu no awon say na boy ni ono na di mama fo ge bidie ai ne ka say wana ye ya je kwa so adima ye no no boye ye nwie ana me no ka say ba sa me amampani abedi e kwa kwatrase na hwe soro no mu a eye amampani na bedi e kire ai ana ababetra hoyi oye amampani na bedi e chenchen ya wo amampani da akofo yema mi chief of staff from apare eka no ho na ba ye agric minister agoto senior minister eka ho wona mo kana pa ane on security minister road minister eka ho bi ana ono so omo nyina ba nigga so mo so ya peja enkan ane Ghana nyina ya dia ba ha sei we no ka sai omampani ankasa eni oman mu watia ne na achi ani jeje ne na achi no abedi achi na sabe akonya no odie ma me enko
yɛwura hɔnom na menkɔkyerɛ ɔmo na mekɔmɔ bi ɔkɔ aba ɛnkyɛ bɛba na yɛafrempɔ hɔnom nam na yɛafrempɔ aba bɛdi amanneɛ bɛdi nkɔmmɔ mewura yɛ mpanimfoɔ no mu bi na matuma mmɔmɔ akyerɛkyerɛ mo sɛ sɛ mpanimfoɔ ɛnom nyinaa nom aba nom sɛ ɔhwɛ anom a mpanimfoɔ ɛba yɛ sɛ yi ha no ɛba bɛgyam last respect ɛmo de ma Nana Kwesi Agyeman ɛti nɛ ɔmo nyinaa gyae ɔmo nyinaa adwuma ɛwɔ nkran ɛti dabi yɛpɛ ebuo ɛne ne deɛ ma otumfoɔ te kɔkɔɔ soɔ na yɛmra nneɛma bɛtaa n'akyire na yɛtumi hu sɛ yɛwakɔgya ne kwan wode road minister wabɛduru ase yi Ahyemman wamema no akɔ aba yɛwura Ahyemman mu akɔ aba wode wanawroma ɛdeɛ na bɛtumi aka afa Nana Kwesi Agyeman okumkɔm ɛho yo medase bebree Nana deɛ na me bibia no mekae sɛ meba kurom ha 1980 ɛyɛ national service na meyɛ regional manager then meat marketing board na efi hɔ na mede hu Nana Kwesi Agyeman bɛyɛ me wɔfa ne me bibia prɛko pɛ na mekae mmoa a ɔde boa me saa taa mu no na petrol etumi shorto na ɛho ɔden na mekasa na mede yɛ adwuma na yɛde kɔ nea ne yɛfrɛ no rural sales mobile sales Nana Kwesi na ɔma yɛ bɛgye fuel wɔ ne yɛade mu wɔ KMA mekas na wotumi hu sɛ na ɔyɛ ɔman ba papapapapa enti ɔbɛyɛ madamfo me wɔfa me nua pani me bibiaa enti na meba Kumasi koraa mekɔ fie ɛkɔkyea no ne no kɔdi nkɔmmɔ bɛyɛ mmere kakraa ni ɛna na menya kwan ɛnkɔ ne hɔ a onyame ɛto nsa ɛfrɛ ɔbɛsom Ghana ɔbɛsom Asante ɔyɛ ɔdehyɛ papa kronkron na kɛseɛ paa na ɔyɛ ɔman papapaa wabɛpere ne ro sɛ nipa bɛyɛ nipa na nipa bɛyɛ bi sɛ nea aka ɔmɛdɔ nyinaa nea yɛbɔ mpa yɛa ne sɛ onipa papa saa wɔ asase so no na yɛsɛ nea yɛatwerɛ no wɔ fam yɛatwerɛ no wɔ soro onyame ɛma yɛwɔfa ɛne yɛnua pani no bɛba bɛkyɛ mo ɛdase bi At long last, the battle has ended. Ghana, your beloved country, is free forever. Independence Day is here again. Oh! Get ready as your superstation, Love 99.5 FM, brings to you the 63rd Independence Day celebration with all the kids in Ashanti. It's time for all the bubbly little kids in the city to exhibit their talents, have fun, while we shower loads of prizes on them. It's the Love FM Kiddie Festival 2020. Come participate in drama, choreography, poetry recitals, dancing, spelling bee, and lots of exciting activities that we do outside the classroom. Register as a kid, kiddie groups, Sunday school, and as individual kids now by calling 0245 594425 or pick a registration form at the front desk of Love FM. Side attraction includes all the kids playing equipment from bouncy castles, swimming pools, electric trains, and many more. There will be lots to eat and drink. Venue is the Rattray Park on Friday, 6th March 2020, 9 a.m. sharp. Kiddie Fest, celebrating our independence with our talents as we have fun on a holiday. Kiddie Fest is brought to you by your superstation, Love 99.5 FM.